bonefo, therefore, Chajo, that's so quan what else so bright shed the diablo woman. Aye, smedro, smedro. Never saw the bishop. Erenche na kuro ya butu moja na ehwie egu sede asochi ebui bedi ako boni beku bonefo na boni aketua ni wewuo na nanom munhu ye mobo Therefore, to abesiwe to akono na ya boto therefore nya botere makoye kuro tidi e le hwese bibibia beto ni nya we chichire therefore ni nempelifo simame ye befo ni ntina me my coffee. I am creme suma, I may be frail. My coffee, beach yabo. A summa do croy. Oh, my coffee won't say. So won't so my coffee to me. Now, why you dean and another so you dean, no crumble any penny as saying, oh, my coffee. But wasubratie ada ne bone atukro yi so sa pempena de na ayiraye a enam so ama wodi twa kwaku asu ewo kurom ha no anya kwaku na faaye ne fire. Maya, ne fire. lemom e konti hine aba bedi ako Wow. Me ba we am atitini say. Therefore, boy, we become crown no twabi. We become no twabi no de ba. ba hine kawa no tum awuwa akoso wo kurom ha ani nnome aka kuro yi mu no ani say mucha akwaku asu no oni aba aketo ane ka say obedi na chi enti wone no ekọ na omo kuro no eni na anu na nsa oni aba no efiri enam sama kwaku de yaw ani osu adumi kuro yi ansa na kuro yi
Ebenya ne ntuma papa afira no. Jesse. Yasuma mmabura ewo kurom ha. Ema omuko hekoku. Eba. Na wo kwaku, no de ni ba kurom ha. Papa kwaku atew. Se kwaku afiri na kumam. Amfa kuroyi fom so ancha na. Ebenya den. Ka say. Kuroyi ebenya ya fa. Na me bay. Boni ebeku boni fu. Na boni akatia. Ani owu. Konti hine baba di ako. Atu wana nanu wansi. Meme ba. Anya adwuma. Da semni. Adesie. Abeko. Ama nkuwa. Abedi kuri. Adase ya yedidi mu no. Ebebutu. Ama ya de dase foforo. Esiso. Hey. Diapo. Mekum sasa bedwale sasa buduro. Kwantihile kum sasa o bedwale sasa buduro. Minim sanka miga mode ne musuo ne nan kwa ya ase. Ai! Kunti. Therefore, wa me ne bu oman. Kunti de odi aye mini. Therefore, minimum. What to no ma ho e de be kire me se me ma no ma ne di nkire wo. Therefore, minimum. That's so quite what man fool. Send your death was you. I say, the man in Thomas said, Ope Mabunu. Ominim Yansa. No more Akukuduro. I'm on Mako, Wakasianum. Aquavishe, Kwakua. Uchana Suno. I don't know, Abba. Send your beya. Ekosu okuremu nyina eto betwa na kuroi afa ne ntuma pa afria Nana piao. Obatambe kra na yewo. Etimi ama na ko wie agudie. E de ache obi ba. Ame ye twene su. Unam kurema na yetenetene yensa. One wo mama koka beka ye. Ana na we sa. Onye oba tam papa kra to utu akrafo. Srande onye. Sa de mfa ni nguase ma. Eye. Ana na we kansa. Mitie me akwara na metumi atumi bafo se kowie na na agudie. Metumi ayesa. Ye nyina na yeti kuro mu. Oye oba ta ne bi. Me nim na ekosu na me minti me de kura kacha me se kwa mfie kowie na na ade.
Mint me yes ada. Me your bata me tisa. Gidi sɛ wo ma wo ba no ntete pa gade ekɔso nka ma entete pa wa ntete nti woni kuma na naba hwɛ de asi oye ne ukwa nipa da ukwa we ewu sɛ kurem ye hu de emfa upie kura uturo ukwa afuo ma uturo ukwa ntu a uturo yenya dan Anya me fu so ntu me ba fu bone na akora na papa na atete ne bone me nya ne hwe me dan ka baba ta bia pesa nka ne ba ya akora papa ade na betumi ahye me ba sɛ kwa wia na egudie me nua sisi me no kase kwa me ba na oni hɔ bio mo je pram no wewu baba ta me de tumi ba fu sa nti me nya me akora kora wewu asisi me wo me ayo wo mu a ni su'a na mete me nua me baba ma ba akopɛ ebi nka ho mo ye mienu ba akopɛ ma hwere me bai ewuo de obewu efisa ofata wuo de otweseka na owu oseka no wo ye bone a ne be wuntumi nka nkura sam hye bia nkyerɛ de oye bone no ono na ewu enti won obi nkwa ye bone na obi akowu de oba na wu ofata so owu na woni ukunu kasa yie pa na se de kuremu de oye na abam me da wasesa webu ne sa oba na wu eye efisa de otweseka na owu oseka no enti efi uba su ye beba wo ne ukunu so me ntumi ba me so se na na me fua so beba mo so ntumi ba me so da beba pa na na me sa me sa me fua so eba ya makasa kire me kwa akasa na me kwentie enti na na me sa me nka ho bi Me nuamo. Se dachi no. Efi si etwa kwaku asufli kroyim. Dachi ma bunto njem. Unim se di osimi done fa. Osuni areho kwa na ahye ne ma. Esa mi gina ho a. Me nuamo. Na makoma ya me ja. So be ni den. Wesi sao. Efi se etwa kwaku asu. Jese ya me yasa. Bi kwaku so agudie senye on na kofa bedi ako na kokko fa agudie na de ko hye ne kotokuo yi sa bedi ako ibibi no sa abebi a mekufie ho bia na dachi me esu otie mi so se ya kokko ne nchen so ana opamo ohu se asa na mekra mpo na mekra no so mewra ho nti me ankasa ohu me gidi se dachi hema no odokwaku ni chen sa bedi ako no ko di nyam brasem si to de obi don so enhye umkratu mi wuni pasu bi a woye mi wuni pasu bi ne na se chele no de nam no de na bo pam chaw sa emi nua krom ha ye hu se kra me na ma na msuro ofa nipa wuda fa nipa wuda se minyaya ka metu afri krom so menya ba bia anko asem no akobosi ekutie ne krom ha ye hu enye odefo na mekrom ya ye hu empempra de nye kwaku na kofa ayo ina wotwa kwaku asu won odefo na aye won wanya butre nya nhwehwemu no akofa se ensem se ni na aba ina yetwa kwaku asu ina amade owie ne kase abekuru yimu asamo so ebra na kwaku ha na dachi ma ni di agro munyina na ye moya ye betwa kwaku asu nyina munyina na ye mode afa na nsema ba musuro ye nyina yetia ye bebom ne yewu afa na musuro ye nyina yeti kromi bi ye besi bia yete ho ye ono no mti ewu odefo na enya abotre na aba ne saa sentam ka se de besi bia menua mum ye nya abotre ni ye hwehwem so so se amafele mu gina ho ye nyina yetim ye bewu mako ya fele de ne ya fele ni kwa mwana pewe ya enye bone sese mua mutikuri yo munne munne ayeko sese wo mai konfo se kwaku ye yetwa na shi agisi ekofa ne ba ansana oye na atukuri otu betwa sese ye titiri ugina amrante ehene wo so da roma amrante ehene wa na me twamania to wani isu na mesu wa na mesohwe wani mesrese obabwa onante na no yani bwani mu ya motu kwana no amakofa kwaku aba na sumdwe
aba yɛ kure mu bɛsɛ bi baabi a deɛ no aduru no ɛɛden moyɛ mmarima yɛ te sɛ nea mokɔ ako ɛte sɛ nea mokɔ ako nti monyina pintin na monkɔ na monkɔkɔ na momfa kwaku mmra ɛte sɛ ako sɛnea deɛ no aduru no ɛdu deɛ yɛ den nti sɛ mmarima sɛ mo asɔre anyina a ɛnyɛ asɛm papa yo obapanyi ndawase yɛbɛyɛ sɛneɛ wosi kana sɛneɛ meyɛ mmeranteɛ yɛn a meda mabuna no deɛ obapanyi mema wo nsa nsi fam mɛboabɔ mabuna no ne yɛtoa na mo sɛneɛ fata ɛde ama Ninya bɛma kwako wohu me highway yi a yɛbɛkɔ no ɛyɛ dɛɛfo bɔɔdo wo so ohia babulu ɛde akɔ kɛseɛ no mu akɔhwehwɛ kwako aba nti na menim sɛ bia no wonte ɛwɔ sɛ wowɔ baabi ma panyin wɔ hɔ no na nka maka akyerɛ wo na wama ɔmadi ɔmakyi ayɛ dɛ wama no adi ɔmakyi akɔhwehwɛ kwako ɔsɛ kwako ba nso a ɛbɛma asomdwe ayɛ dɛ aba kuro yi mu awuwo ɛne deɛ ɛkɔ so nyinaa ne nkatwatwa agya no ntra ma me no mini aba me mema ma no omye mienu ana sese no we kuto akura ni panyin no mini wa o ne behwe fi na sese a wo se me man nko epokesem no kɔ no ama bie ma me mende nti nya de se me mehwa ama me ba no wakɔ na na wakɔ be kɔ kyena ti ɛna de ba yɛ dia efu no kɔ no sa sembende me kan kyerɛ ndie mfi sɛ me ma ne nkɔ we kwa no kwa wo mmie mienu pɛ ti hu hia kwa sɛ akomu dɔso kwa me mu makɔ no afi sɛ wo no wo ho ne hu pa ti mempe ama ti asɛm wo nti na wo firi ekrom ha nyina wo anyo obi asɛm ba bɛ ma pɛni no ɛna yɛ ma ne nkɔ kɔkɛse mu den yɛ asɛm wo nti na ba de asɔlekɔ mpa kyɛw pa mo pa me sɛ me nkɔ akɔ asɛm na me de ba yɛ asɛmpa ade yɛ de mboa ɛbɛbrɛyɛ mo mpɛ me nsɔlo nkɔ nkura mienu po ma pani ne nkɔ no kɔ no wa ma ne yɛ ne bɛ o de kɔ de mɛkɔ na ebia ɛbɛtuma ato mo ba no o de kɔ mo ayɛ asɛm we de ano ɔde ɛyɛ paase ya ɛyɛ paase ya mpɛ enhyira me frɛ wa ɛyɛ mani bresɛm pa kyerɛ sɛ ya o chinchina pokese no mu ne yɛ so obɛkɔ bi maka bia so den wa na so den de chinchina obɛkɔ bi nti me de me frɛ wa kasa kyerɛ ne mame na me de nsene mitiri mu so onko bi ɛsan sɛ ho hu misuro pa asɔde maka firi na no nyina wa na so den de hwɛ ne tiri hu de wa yɛ otiri hu a ɛka asɛm a wo mfa me pɛwi o mi pewi o kwana wa ama na me yende me ma ne ha esisi awukruma anunti ana na say yenko pokesi se se ya so be ko pokesi no me ma ne nya wa de tenten ya me kura ampo no eye mi nhira ma ma de se me ko pokesi no bi ma de se me ko bi esa se yanko wa ye wo wa na yin na ya to na no wanse ye do nti no so be kwa ma ne hawo yie mu na ye ni na ye pen se be ye za nyama e koso yi ewu eto betwa ana me ye na maye panifo se me nya anye ene enam ene nam mesrew so be ko bia me ma ne hawo me ma ne ha me se ni aba ma ade ye ye ko epokese ma wani abeso wa me ko bi ni na ye di ntrawo ye di ntrawo wani tuase pokese no ekwe ewu nipa wu ani ewu wase mekɔ ti kwala ye ko wase wo de paibo tamachi ye timi kɔba ye kɔ a ewu se be sa ba so bi enipa wu ana ewu to wawu mawu ama asa vampire bon pass na nanom vampire bon tayichi na nanom empia yeti kɔ ye nkomra asomdwe so ente sa ye te wan ye ni na ya to na nanom wonse ye so open sa de a ene me de me trade kuro no shira me mekobi minshira me mekobi ndi yawo boa ho why enche me ana na be fa wako maka na musi mu ntie de amate
kuro ni yie die mu ni yie mu na enyi na ayepe nti me de me mom de anka mempene so ti se mo se mo bekọ de a ene nananom nta omachi na mo nkomela asumdue mu boni be kuma bonefo therefore twedwadwo daso kwa ware asobrache de bedi arewo aye esmadro boni be kuma bonefo therefore twedwadwo daso kwa ware asobrache de bedi arewo aye esmadro Esuno pen esuno tiasie anokwo fritite Boso bari ajomrani fritite Boso bari ajomrani Adumankuma Boso bari ajomrani Nami ana pie mu Min sido trom enhunu mu akese enyane Esan se je watimi mu no edi won so nkunu Mantie Mraso sam be kwakofa kwaku aba Nkunim bia botire ne de ebom dada na mmom machi hwade enka ho kwana mani Chaboy! Boni be kuma bonefo therefore twedwadwo daso kwa ware asobrache de bedi arewo aye esmadro boni be kuma bonefo therefore twedwadwo daso kwa ware asobrache de bedi arewo aye esmadro Esuno pen esuno tiasie anokwo esuno pen esuno tiasie ampa asemu yimini mu hwe therefore no korebedadi kontre mini mu hwe therefore no korebedadi bedi akwo yimini mu hwe therefore no korebedadi oba hima mini mu hwe therefore no korebedadi ye mini mu hwe Escobar Film Productions. Kwakwe!
Escobar Film Productions. Ekosu. Bibinti. Baya ayini. Baya na wotwini. No baya mama enkoa ni dua he monko. Si mesrew, benefo se yesukura ija he. Si mapese obepe abrafo ni bi aka ho. Na mudi mani akohwe. De ekoso wo ho so. Na mo ya adom na niam atoto bia. Ja. O my phone so enya bi dia keka ho. Ne benefo kra ka to deda. Se okwa akosie funu. Na se ohu otopo afa. Esan sanya den akosie funu ne ba oba bedidi. Sebi oye na boye kra se sie didi. Se didi. Se me ye ne sha. Asem na asi. Mawo. Mawo. Therefore, mawo. Mawo. Oba hima, mawo. Eni da so nyina ahye ase. Ama nsusuan apem na koto baabi. Oyele no da so wo ho. Mabuna ya soma omukọ kesiem se omukọfa kwaku mmra no. Omunyina atoa nananom wonse do. Na emomodefo kwan foforo wo ho. Okudin bia hia afode. Mehia wo joy fita otua dia. Ewa masoni yeso. Afei so. Mepe mabunu. Na wachi mu. Oberima mfa ne ho nka oba. Ana oba so mfa ne ho nka berima. Ewa masoni yeso. Wasubrate. Ana awie useyi. Mesre kwan. Asemni. Bahima. Mmebumbiem. Na mu ekwa didi ma ya yesanka fufuro dabi. Yesanka fufuro dabi. Mon kama nuntum. Dachi ma yeso. Bia ba wo fie bia na ye ra ho. Elisa kwaku udo ne pa fi wakuma. Nanso manti ase efisa na menim se na menko amedwene me yefono. Dachi ma me shrew. Mensu wai. Ye me yakwan sese mnante ye omukokwa ye bentu ni munyina. O my comfort so munyina wu. Hey. Nana no mo aye o. Nanso nana ye ne no krum ha no nsei. Da sofo. Ye bibia nana ba kope. O sisisie. O sa boa mnante na no. No masa akokwa ye bentu ni. Na mi jide pa o makuma mu se. Omo a omo so ba be kokwa ye bentu mu no. Mi nse na nanom ba boa wo mo. No odi kwaku, odofo kwaku abrewa sonjiri. Dachi ma mi nsu ate. Na manim me kwa medwene me yafono ho. Me yafono kwa na medwene ho. Dachi ma yes. Pipa wanim mensu. Why? Mensu na wusu no ma yansu ya kra. Era ho. Dachi
Nya bocherate. Usu say ya na yehu de yenye. Na ejidi say na nasa ya ma ya boda hro ni nko ade. Mmabu na omo ba bekọ kesi mu. Omo behu kwaku san de na ababi mu. Ya mushishimbe. Ya mushishimbe o. Dachi hu. Mama o ya mushishimbe ate. Meti ya wona ase. Meti ya wona wudi na so. Odo asem de enya gro. Why? Nana se de o abodawro nana abodawro se mabunu nsa nko enkonkwa hwehwe ne mbala. Nti so na wo su no. Wo tete sa na ya yegina ho no. Ni yenso ye wura ho ye ho. Why miss slow nsu bebre wate. Meti de wo su na se. Odo de enya gro. Nti nana abodawro se mbabunu nsa nko. Nti ye denya akwaku de ye de ne beba. Why? Kwaku obebusan ba. Nti so mo wajidi se kwaku beba. Mesi mo wajidi se kwaku besan ba. Kwaku beba. Obeba. Kwaku beba. Kwaku beba. Mo sisi me wode me o so mo amokwa o mma. Dachi me me so mo kono mansa medio me ne tese kwaku o mo. Manjuni sa wati. Dachi hima. Manjuni sa wati. Ni se radio mo ko idie. Obie ni kwa na ho beto chi. Mo be hu kwaku di na ababi mu ate. Mo ya mo ni asan ajibi. Why? Nana mo. Ai. Nana mo ba ye wapeso di amma wo. Kwaku amma mewu. Mankasa. Wati obeba. Mankasa. Dachi hima. Se minim sese wodo kan na wo kosa. Minua. Wati asama aba. No nie. God bi ba. E de na aba. Debi ame de bansu tie kan yentie beje di se man konfo enu masem kire se mrante no mo kopo kesem no ba kokora anka munyinawu sa onim ode fosan akase o pemrante on besan kopo kesem bi boy nese epokese ni hu ehu pa efriti ye nana ne mabele so obi eni ho akọ epokesi ni mu awasan aba obi ankọ epokesi ni mu nsamba obi obekọ ho bia nsamba fie ehu pa ntina me de omo kọ no na me gidi ye se omo kọ nsamba fie na me de binti ase ne se omo mu diga akọ no mo aman enti sa do wi na na ebo ho pa ne beja ni nua se wonko mimi nua pesa mfo so ne menya da o me tanfo kwa no me ma na koda me de me tunfo mu tum nua me ma ne fo hwe no bia ma ne nua anko na wo nua anko na na fa so a obu ntanchia no ono anko no fo momla mimi nua hwe ma ne kwakura da ebi wo re ne pa o anhwehwe asem ni waka ne se girigiri onko na ya na wakunkun so ba hima ko tunu fukura wonti o da bi o mo anko se hokwa da onko no nko hwede ewo mo mimi nua de minua ko mdi ni minua akoro mede majan so onko minua me mane nko tisemba mo minua akọ dia mama asam na wo de ne nko me de na beko se ne me ka kire mo no unya mo kra asam minua bi kwa be ye na nje so wo kosa apo ni mu da Adai. Sorry, Adai. Wait. Esembe na esikura imu yo. Sese de enye de ni o. Adai. Oba, sorry. Adai. Oba penny. Adai. Me wonya me wo. Adai, bia na si. Na de esembe na to mi say. Me konsuo me ba ya me ba na moje pram na order from one. Wait. And some Ben is it crazy? Said the end of Sorry. Makoma. Come to you, what? Basuma or my comfort. I'm an abbe, what?
Eti say wewu ana accident. Nana. Oba penny me minimo. Wada for more no. Minyi nesi wewu. Minyi nesi wewu wate. Oman konfo be ba be hwe no wate. Eye Jesu ne kufu. Boy. Jesu. Hey. Bobo sa opo wani o. Za ope kuro yai. And when ye. Oh. Hey. Wahini ayentu ne fo. Escobar Film Productions. Ekosu. Anyway, penisi the ope adia kokotobo no. Roma na bro. Wada Roma. Obey. Osi onne mrantie no. Ebeko. Mama kofa kude na ba. Osi waka won pese obeko. Nti ejama yo ba pani wokure yimu. Odi abeto menim. Se me no mekasa. Me ma ne kwan. Wonko kofa kwakumra. Wani tue niam ekoso wokure yimu. Nti so wakase obeko bia. Ekona omo no. Eye nananom ena omo edi na chi abo omo obai do omago. Enya se kono omo kone sa akwa o. Nananom ka ho. Nananom asamanfo, nananom abosom, oduma nkoma ebo omo chidom ena de omako. Enti ube so ka nkwa a bibie ni ho a ebeto no. Besira wada Roma. Enti hu me ha. Nenante sie no. Open da wanu ase. Woye oba penny mint ni ntwa no wo fom. Nanso asami de mu ya meden. Me pa cha oba penny. Esrawo. Jobu ni ani die. Emma pa wasam na wo ka no. Nanso pokesi no mu die. Oba me ba no. Me baba ko pe. Ano no. Okwa. Me nim de besi akire. To oba hema. Ready asam na wo ka no. De bu pa twe de me pa cha wo. Mu ya meden kakra. Oba penny. Me srawo. Ehina kora ewo efie no. Epaya anu nsuo abome. Nti me pa cha wo. Asami de mu ya meden. Me pa cha oba penny. Anwa. Ukasa mo no so nti ntwe ma no wo fo. Watwe ma no wo fo mo. Wo sese no wo se wo ba krope. Enti se atorenche me yabetu ukuri. Ena kade beche na ka wo ba krope so wo da wa ka be kase. Nananom abone ho ban. Enu wo setu ho ache. Ono so tu ne ho ache. Enti no se wo kase wo be kobia. Ode ne ho wa foriye. Eno wa sa wo akukudu se wo betimi akobi. Mami akukudu. Ni se na nanu madaruma. Ni timi akwaba. Mo ojina nanu modi. Eti mesro wada Roma. Ti asema bofra no. Mo wonkobi. Oba penny me pa che wo. Ye waken na mate na me pa che wo. Medwen ho. Oy, me pa che wo. Wo sa dwen ho bi me pa che oba penny. So ni di. Ani dwen ho ye na fa mo e papa bada. Mate, oba mate. Never kuma wa he. Na me say, what a sin be aba. Ubeji edise o man call for say. Emrante ni mabuna osma won wo pokesi ni. Omo nyina akoye obie. Asamba ko press an ka hu me say. Omo nyina wu na chi no. Omo ahun kwaku anfa na mo. Ti jise sense da rosu bo da rose. O she o hene ne say na nansan yi mabun fofra. Omo be kokko ni ma akofa. Kwaku asanya babi. Asamba e wo kono. Ase mekan ese mema mebanenko ise nko ya ka ahwere we de ya pasa mekan ya wodi wadwen man aka me tisi nkebende tisi me no to na me ka sama ti wa Eye pasa ya mananko di na emu owo ya draw sukuru ha sisi ya mamba ya bayanko ne wo tisi efia ha ebe kunya kumen ebe kunya nyina faso be pan be so be ba so mai tinga ba na kwa na nko na ko fa ko ko ade na ba me ho atu o ya mambuofu o ya mambuofu ene za kra no uni do wonu
mama na say pe ko ya mama na akra na mimi nu ha obefe mechi no obeba o ma obeba minu mienu akwa na akwa ne ba entimi amono sutu to nya je say akwa mama na Escobar Film Productions Ekosu Odoya odokai odoya odokruji odoya odofita sembeba debi Odoya odokai odoya odokruji odoya odofita sembeba debi Director Escobar Ogboro Denche Aya diamyo Tasu kwa wari diamyo Aya diamyo Yeah diamyo Aya diamyo Yeah diamyo Aya diamyo Yeah diamyo Aya diamyo Yadiamyo Nasu kwa wari yadiamyo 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 Nasu kwa wari yadiamyo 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 Tasu kwa wari yadiamyo Yadiamyo Moti adio sonso ni abosimu niasa macha da aso kwa wari Proi mu asia Bin ton san shira ni busiefuo Esanti no Mabuna wakọ apukesi animu ansan wọ n'achi ama Therefore say you mabunu bio Madaroma Mumfa nkunimdi abotire no Emma wo mo Minim se mo beye nananom Miariamio Oku achi ni dom Monhye na monkofa kwaku emra Yadiamyo Tasu kwa wari yadiamyo Yadiamyo Tasu kwa wari yadiamyo Yadiamyo Tasu kwa wari yadiamyo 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 Tasu kwa wari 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 yadiamyo Yadiamyo Munkwa kunkudin na mumfa kwaku emra Kwana mani Chaboy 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 Obruma Osure ti agwa Osure ti ni agwa Ina Bobibo Jatabibo Abobibo Jatabibo Ina Abobibo Jatabibo Abobibo Jatabibo Ina Abobibo Jatabibo Abobibo Jatabibo Abobibo Jatabibo Abobibo Jatabibo
Abonibo, Yakaribo, Yo yanko. Yo yanko. Yo yanko. Yo yanko. Afume yanio. Yo yanko. Afume yanio. Yo yanko. Yo yanko. Yo yanko. Yo yanko. Yo yanko. Afume yanio. Yo yanko. Afume yanio. Yo yanko. Dasume yanio. Yanio. Yanko. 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 Dasume yanio. Yanio. Dasume yanio. Yanio. Dasume yanio. Yanio. Yanko. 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 Dasume yanio. Yanko. Dasume yanio. Yanio. Dasume yanio. Nananom. Nananom samanfo. Mon sorry o. Mo kuro yi na adane amanfo yo. Edie na esie. Yeah. Edie na aba yesu yi. Asodin yo. Nananom mo hu ye mobo. Sesei mo ye o ma ti o mo agunwura mu. Mesre. Ese mo da Roma. Mo mo ho ban. Unu o mo chi nu o mo anim. Na mo fo mo nko. Omo kwenso. Nananom. Omo nko hu kwaku. Omo fa ne mra. Yeah. Yes o. Nananom we. Yes o. Ade na aba. Munim emfumso achi. Na mo fa boni aya ye nche ye. Nananom minim se ye boni. Na ama we num nya asodin. Na ama we num nyina asi. Wada Roma o. Momo ye ho bai. Na munsi ano o. Emu mofra. Emofra wo muni mo hwe. Na hwede aba. Nananom hu ye mobo wate. Mo hu ye mobo. Amofa ninche. Emfumso aya ye mofa nche ye. Na mo frei ho bai. Ya kai nananom. Mama bibia sibie mu. Yesremo. Yadamo. Eni be akọ. Mo ani yadamo. Oduma nkume. Ma ho mere so. Na mo hu ye mobo. Ni atukure ye den. Ni atukure ye den yo. Na ye kwa he. Ehi ni ye fa. Me mpa ba bi nyina. Bravo chia. Ese yadu. Enti ba papa yi mu. Enti wa be hu kwa kuno. To hu ye den. E frɛ ne baba. Ya ni abere. Enti ne ba ha. Obi anfa ni agro. E pan mu sumo hu. Ti mesra mu. Obi anhwe ne hu yi. Motei. Enti be chiche yemu. Mienu be fa ha. Na mienu so afa ha. Me ye nipa miensen. Na so afa ha. Obi amana ni na ho. Mo mienko. Toboy.
Escobar Film Productions. Ekoswankasa. Director Escobar. Udamufua. Odoko de dowo odopa jentuaso. Odoko de dowo ntimakoma akwadi mu Mumuami Mumuami makoma akwadi mu Mumuami Mumuami makoma akwadi mu Mumuami di odode nipa bewie ni o. Asemaranko. Escobar Film Productions. Ekosu. Boni be kuma bonefo therefore twaadwaadwo yaso kwa ware asobrachi adibidi abrewo taben ena bejesu sisi ekoku omanya eche na su awiu aje wan soko akame ne papa a wotu awusi mi am ya kranso ma me menye de Nipa mienu. mame o mu se enya isi na nsu no jesu namde minim se empempra de na nyono ne fae ize enya hu oni akro fae simeso jesu na kwaku obasan aba why Na nanu mu aya do no mu akume meya. na bibi anyen why ma jesu Ah, that's why money. That's why money. Kwegu. Oh, I got the mission. Yeah, jesu jesu biwa I'm saying yes, That's it.
Ama.
Babu. Nana no was. Ada di. Kwaku mani. Na hapo. Kwaku. Therefore, I come let you in ako pono se. Ya marisha kwa. Kwaku munyi na wa kama kwa. Acha se mani kwaku. Yankora mempa aba. Acha se minti ana mabak kukasini. Kwaku ntira wa. Kwaku mani. Ya yide yankora mempa aba mtanso. Oba hima. Na what you me go he konti. Ntimi nkoyo. Ya de bia ya de ano se ya dako. Ntimi nkoyo. Oba hima. Abusuya. Therefore, finna koma make asam chiro. Asam da yeni. Suma edru yen wo krom anyina. Ne fapem nyina efi konti. Nani anokura. Ripa bia so no wudi bone eso akotia na anya. Eti finna kwamu ma yendwen omo a omo kono. Se nananom de omba be kan yensa na munya konti hi no. Na meme de kaminya ya. Kade aye no ekuru na omo kana mani hu na mu nke bito na pampam kura ka ho nka mepe mo ma me nya so ya be fa so a e be nya ho Nana oni pani ni din Nana Auntie eja hiya tu anyina boa konti hini wa wi yeni Tell me. Konti wedi akose. Oh. Nana no ma atase. Charlie. Therefore, busa oba no ma me say. Oni ne kun. Omo pedewa. Mami afia. Say the therefore see no. Anopa wiei. Monante se ne say. E wa ahifia. Efe ma atase. Ya hene wa. Acha yo ina ni musa ni kun no ho fa no. Ma hwa na kusura na ekọ. Na me say wiei me ne na eba. Sana na betimi ayi bibi aboa me. Entina ye ba. Oba na himfia no ma wo de ne ba ha ya sabia. Na me ne nkwa hifa. Na wo fa ne kwa hifa ha no me say ya de wa. Nka fa ne ko man konfo hon boy. Kai oba. Ma me ka sam kire wo. Wo me fenti me chia me so. Bra ye bra wo kom ha ni ahimfia nyina no. Eye wo kunu. Ne bone so akatua na wanya no. Na de da ne bo no. Se ka da na pampam a enka mepe. Ka wano tum na me nka sa na mani abre papa. Nkwa sa mintime nda. Ede mo ina ya abon sa mintime fa ne nkwa. Bon de bebo. Oba hima ka bibi kire ne. Ka bibi kire. Sis abon me. Me what's no one me cry chak. Oba hima ma ya ne de me hu bia me de fa. Ahimfo no. Kwaku. Nana me ya da wase. Kwaku. Kwaku. Nana me ya da wase. Nana me ya da wase. Ya da wase kwaku. Boy bone chaya wache. Kwaku. Boy bone chaya. Nana me ya da wase. Nana me ya da wase. Penufo. Mos ma se enko pokesino. Ngo hwe kwa kumla. Ya ko ne nyina ntumi asan ya chiamba. Ponu mu. Hwe ne atumi ya. Me na no ya adum. Mo mtumi ne kwaku. E bae. Baby man entra. Baby man entra. Musa mo. Sorry. Boko hwe na we bra no. Boko. Why adie? Ma fe mo kam ho. Mo from man for nyina mami. Mo from man for nyina mami. Mo ma mo nya. Mo ka chi obi ase therefore say ombra. Ombra.
Eje. Nana no nsira wate. Nana no medam wase. Ye fitite. Boso ba ya jomani. Boso ba ya jomani. Boso ba ya jomani. Nami ane pia mi. Boko. Akwani mu abie. Ama okuni mu ajo. Yada nana no mase. So kukudrufu no. Watu medi kwa eku aba. Na ni aka ne se. Kwa eku be free na kumem. Adi kuro infom so acha no. Odafo. Makonfo. Emraso. Se wo be pa kwa eku acha. Bema ba. Okukudrofo. Asabarima. For the singing na ache. E perifo so twa tekema toto wi a na we na bia. Show ma me no na fa chain. Na okroyin fa yentuma pa esenfra. Misra wo. Oda wo ma. Eku yasra wo. Anani mpanyifo. Bema kasa. Onse mwaya maje. Amna ya. Ai me kraja. Hwesene mani so a. Ko wadi abubu pa. Nanso therefore be ba kurum a woji efeso. Nti hwedi atukuru ya. E ma sefi. Enam dachi himanti. Jai bibia maneka. Kwaku. Bema ba. Okukudrofo. Nana no da wase wate. Mo. Kwaku da wase wate. Kwaku da wase. Miula. Oh, ma kwafo. Ma kwafo pa chewo. Era. Ye din na mekanya sasem wa ha. Oti de meka kire wo no. Obonifo owu won boni. Na perifo bu be se do atwese kan no. Owu o se kan ya no. The boni so ketua e na wonya no. Nana ne waka mi ani o me bari ko ya na mesra. Onji baba. O ma fra ye. O ma fra ye. O ma mu fra ye. Ya nana. Boso ba ya domani. Boso ba ya domani. Boso ba ya domani. Therefore, Makonfo. Okunu na mu odin. Enti abrante ya bre. Ansa na wotimi di kwaku aba. Enti pedi brepa ema no. Ne pe di brepa pa so ma kwaku. Na kwanti hine die. Ensese yesie no wo yasasi so. Eni kwan se wo ben ye kuro yi so. Enti no. Munkoto ne nchini pukasie mu. Na wie mu no ma. Ani pukasie mu mu a. Eni ni nam. Na ni no mpeno. Empata yasasi so. Makaram. Bonso ba ye. Makonfo kwanda woni. Bonso ba ye. Konji baba yo. Au. O ma fra ye. O ma mu fra ye. O ma mu fra ye. Ba kum ni fa mu fra ye. Enne we wani jem kase pa. Na me jiri se wa ha bia nso wani age. Na wasua de nso. Kwaku. Dia esi ye jiri se bi nsi bi. Na efi na kro. Me so mu, me you fi ankoa mu.
e de oba de sie mu Prekope. na me hyebo se efi na ko wakunya e da hemfie ha Piao. Therefore, Akasa. de to so biem me de me bada che hema me doba me kumam me de ne mawo Piao. oni obia momu sie de twa to kra ye nyina ndim se da so kwanware ha obaba endi ade na me therefore so me ni babema enti me kanse so pi se me uti ase o se me wuko aba bia be free kwaku ana me bada che hema asian ba bia no ye bema ono ana me ni ho a mo fa ne tra akonwa yi so Pia. Therefore, Akasa. my friend Ye mra. my friend Productions. Ekoswankasa. Director Escobar. Udamufua. Odoko dodowo odopa jentuaso. Odoko dodowo ntimakoma akwadimu Mumuami Mumuami makoma akwadimu Mumuami Mumuami makoma akwadimu Mumuami Diodo de nipa bi wienio Asemaranku Kwaku udi yamido Mide odo udi yamida odo Mewa mitminda Ode odo udi yamida Kwaku udi yamida Ode odo udi yamida Semewa mitminda Mi brony odo udi yamide Show hasa you. Omo crop mu no. Omo crop kese mu no. Omo di kwaku aba. Kwaku. Papa hunna mjeni. Kwa kusa. Kusa. Kwaku. What do you mean you are yamba kwaku? Kwaku mami sasa mi huni aminya kwa ya zanka bana do sura ka asa ka biano ne dudom wati asie amadi adi so me sikwa ku nyamia ago dachi me dachi yankwada me dachi dachi na tisai what you tell me jaka kre Baya boko. Mi papa. Esi bozi. Amam. Enti pase. Yende fam. Na yam. Hey. Ale, ya dano papa se. Mami. Meni adia ma me rase aho. Dajo. Kami beje wei wa hank ye nyina. Oh man. Ajiwa se na wakufa bet. Ajiwa kwa betu no kwa mse ajiwa se ko. Wasi wonko. Die besi bia ye. Die besi no na ni yi no. E bia masa ga me kwa kukura na ntima mo. Ntima no ibi na no achire. Yem se yade. Aso anyasi. Ti aka chi na se. Obo ho ba. Ya na ya ka no. Na so no papa. O fi osu yi. Sani ko fa se ni ansa no. Na ya jidachi.
You say you me baby. Oh, man. That's Any gin I made the buy. I got it. Me, was young family, family, and Abananka. Yeah, Are and no be answer beer, my young Yanyama coming, a queer yaba. mammy, and fashion. that mission? Who will be a man? Makoya, and your money brand. Oh, my, mammy. The Italians won't know. Chabby beer, guha. Oh, my own. Mission won't answer you. Oh, messy. Sir, well, I said, I'll fire by this. Ghana de Shemaima. What the Indian Yama get a pebini, go the Shakron. What she no masu, Bukuru the Shakron Cromina, Missy Hossano. Here, may say, Opesiniaca. Escobar production. Missy will be a quiet to what so we yabofra. If it's in fear, do what she corno. We young air crana, mammy betting across the show with the wabba grandpa. I say, well, by no, sir. And so crack. We are Kalana, so mammy won't want that you know do banqua. Yabajo, Escobar, you, Missy friend number negu one. Nebra, Opa yes, stars and me yama give me to we. Star ben, I'll pass away. Hey, mammy, what you were ye day? How will you back a sister nika? A common woe. Wabda, ye try me to a metasite so. Mamma shall my father yammy to ya. My parents here with this way. Me chasing in no metasite so. Momra, let's go, Bejamo. Hey, ya drama, papa. Hey, Ghana de Shemaima, I love you. Yo, Abusiafo, Sinia, when that's what we should see, you know. Escobar Films Production. Watch your movies, out here movie. Oversaw the Cahu, my, Fanambano, Nayankasa. So, friend number na biza. Na wisu wasafuna, save number no. Na frey, and as a chatty, near Ninkomo WhatsApp. Maybe be a Wagana head bia, Reggie, maybe be a will be a Casabia Cabian. Ya Gio Bibia. A Fanambano, na WhatsApp ye, and as a frey. Na Ninkomo. Sinia Guso, your friend true love. We is in for crafting at the Ababontin. Send for cra. Some time here movies. Escobar movie production, they started movie in Ababontin. Mokai last year. Last year, they are so linty by. The Dobatan, yes, and I would remember ready. And yes, also a year forest of no return, a buy. Sinina, that chema, the cra, a could do for Casimono. I call Kunquality of a buy, any other side moving a buy. There's also the DNA test, a buy. And so how, the side of my father's law, a buy, and I feel the emotion. So what I say, true love and a Musamoino. Sinina, a Yancy to Kosoa and a head. Nasawa, Krana, so chest in India. One cast a man fret. Fanambano, a mammy, and a papa, no manca some fre, near no mununcomo. Sinia Uhe, Ebiana will be sorry, Ebiana will company be, Ebiana say, a bit be a mount, a fabia with my young. Fanambana nincomo, moving out here, Nippo will try a young boy. The original chile, our year editing, no be a umbiano, a sky lord. A do their frame. I did be able to see him China among the road TV no so mount. From near New Home, if I be chat, near Bone the road TV no so at the amount. Enti bomodi answer obefrem me na ba WhatsApp me what you say ye movies ne de ye movies ne ahwo hwe ne muni nyina agi award na nsen first of no return agi award bebre te mesremo so production and ayi emre eye sini papa eye movie papa and one Escobar Film Production menua woto ye dey wo so osua de we si twa camera and editing and adai and e wo sini ho wo de file a number no WhatsApp ye and I say woni ye ni nkomo frɛ ye afi so obeso yasene se wo bia wo ye ankrankra ana mo ye company na me so beso yasene na edisene na e ba ntentama wo de fa number no ni nkomo nyame ye adoma se week we end ya ka 2 weeks na se twesene foforo ye twese weeks foforo anwaso kra e bi mada the title no ye hwede odo ayeme ai hwede odo ayeme me hia ne be kakra bi na aka ho e di fa number no na bra na be ka ho ye wie so a ye sa so wo sene foforo be se twa efe no my sister husband oto wo ye dey for number nebra na ye ni nkomo for number no nebra na emom fa hye otirimu say Escobar Film Production ye nton ye forms I were online say I send discabla na me nye registration ma da bi wo fra me na besi me so WhatsApp me na me be kasa wo beba ye ho ansa na wo be je forms no na wa fele ana afre so bi so fra me say me ba me nya bi atwa e bi na nipa ndo so ba me nya bi ntwa
me se nipa ne frɛ me e movie a moto wa mo hwɛ ye true love no obetwa bi oba ye no no ka se twa ama ne bakoto od ne ba ye kora so atwa bi ama ye ne wanwa me se wa kyina ko bebre ye mani ntwa enti wo de fa number no ne bra ye nko na oba na won saka forms na wonya register wa be ye member movie no betwa bi ansa na wako afa so sini bi e be ye bia wo ka ho enti se wo ye nurse ni soldier ni adwuma bia wo ye bia fa number na wonim ebe na wo ye obi a wo ye busy pa wontimi mma set ne so se bia ba be di 1 week ana se e bia be di 5 days eno no eduru ho no na sa wo ba na wo ye nurse ni wo ye soldier ni wo ye police ni wo ye obi adwuma wo ye businessman wo ni adaje a wo de wo ni mini nkomo wo ba betimi so a day 1 day pe de twa dem ma betimi so 2 days e de twa dem ma no sa akọ na wo ye adwuma ti wo ye adwuma no na wo ye sini adwuma so ye de e kan wo ti adwuma bia wo ye bia no obetimi ayi movie adwuma e de account school for eba weekends ebi ba Saturday ebi ba Sunday ni ayi omo de abom no mo kona Monday omo sa kwato mu school so te wo so adwuma bia wo ye bia wonya nya chance 1 day pe kura na wo de frɛ me obeba no be register no be ka ho na yo twa movie ni bi na wo bia wakɔ ewia na etwa mama ka de no na ye de sini no aba abonten to be so ya sini a sɛ wo ye wo hene ebia no bia beti production mo wona nipa no kɔ wa mabiem ba mo dɔɔso mo ni gisini no ho a woni mini nkomo ye baba na ya be so production ni etwa movie na de movies ni bia de aba abonten ma mo so mo hu de ye kɔ ne de ye ba ti sini aguso a wo hwɛ ye true love NC na mom so ya akra na be so be ka movie no ho me se wo anga sa memfrɛ fa ye number na ma maame ana papa na ye ni uni nkomo na bibia anya kama we ye Escobar film production we ye director Escobar aka Sawano Eswa fa bom paye enfa ni obi konkonsa boni be kuma bonefo therefore twadwadwo da so kwa ware asobrache de bedi areho aye smadro boni be kuma bonefo therefore twadwadwo da so kwa ware asobrache de bedi areho aye smadro Esmadro esunopene sunontiase anokwo esunopene sunontiase ampa asemu yimini mu hwe defuo no korebedadi kontremini mu hwe defuo no korebedadi bedi akon emini mu hwe defuo no korebedadi obahema mini mu hwe defuo no korebedadi ye mini mu hwe defuo no korebedadi Escobar Film Productions Ekosu Odoyo odokai odoyo odokruji odoyo odefita sembeba debi Odoyo odokai odoyo odokruji odoyo odefita sembeba debi